Ago, mema wakwa abadebate ti obi ka dwumadi so. Miding de Jimmy Hanks. Ya sanga hia bio. Ya rebetu ayen akenkan ne so. Nanso ansa na ye befi ase no. Mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Nhoma na ayere kan no eye obabone dane. Eye won homa nti meda won ase. Mede aseda kese nso ma cdfi.net. Se won aboa me na mede dwumadi rebrɛ. cdfi.net ya baifo bia bia wodi gwa wo ho. Se wo pese wo ton niema twa niema ni mfonini na fa mfonini kogu cdfi.net na nkofo nkɔhwɛ na wɔmfrɛ wo nto nso wo pese wo to ade a tena wo fi na dwudwo wo ho ko cdfi.net ni wo pese wo to bia to no cdfi.net mecheche amu amuhwɛ dwumadi nyina ni teacher michia Owura Samuel Ofosuban Owura Bernard Kojoasiedu Stefan Ayamwa Oye CEO of Sabis Kitchen, Omani Theophilus, Joseph Abbas, Robert Brafo, Inshiraba Frimpoma, na Comfort, Japan. Micheche amunyina. Yemfi ase eti etosu ebien, na so mamenka asemwe. Na ano meka ese yehia bio a, mekyerɛw na eye koko ase krache. Koko ase krache enya hwee se okisi. Wentimi anche me na so macho bonsema me yo obabone dane tieto so ebien awarefo yi akodu kubase ahwa wo ani mahwahwe na so hwimfi edru no mu mai enu nti wo pa about se wo renkɔ ba biara bio se be nya won kuto na wo awo ahia won eye se won re afi bibiara na wote ho asumdwei no bruwati asem bi a ema odi arehu pi eni se anopa bi a okɔ gwa so no okohia na adamfo akosua bobrapa ene no twetwe nkomo na bruwa ene de wokunu enya hanam nti na wabegwa so yi akosua se obomofu nyanam da anka mu anyina nsan wo wurem na mami misa wasem bi asem ben na aba wo ne akua mponsantem mibruwa mene no nkasaida anopaye a meretwam wo ne mfichiri ho no metei se oretwa wadapa o se wo ye oboni na sebe wo de wo yafu akogye sika na wasoma nkrofo masoma otua asu se wo ye obia wo bi na nkrofo ma ho nto won senia na ensem no rekoso no se mi gina ho a anka meso so nti mitwam anka maye maadwene se meba wo ho abebisa woni a wo ye no a nti oretwiri wo saa no se wo kwete wa adamfo ho asem a wo beba beka kire no akosia bobrapa ne oyeyeye ana na nkense se o ka kire buwa kire wadwen kire bia ho ye ntua so oh enua enya sembiara sa no payi me ho kire me ma de yemu enti me hu ne babrante wa no se oridi egoru wo mfichiri ho na me frɛ no so ma no kakra enu ni o me da wase me de bebiara mefa menya oba no mefa bruwa fi gwasu du fie no osugun ne kunu preko so se oma no oba ya preko ka bibiara ama enti ase asem no humeti winti preko nama na obono dero se obi betumi aboa won ana enwumre bi a preko ritumpase no okohia akwa me aniani wo nsaase enkomobomu na aniani bo odifu Abraham din kire no asem no denti preko anyina hokra na odi mrika bebo na iri amane entempara na woye ahoboade won ani kire ehunu nyankwa beebi a odifu Abraham te no wodu hode won anantese bo no ono so je won fel so nia oka kire awarefo no ne se odi muadedi ne mpaibo na eye adwuma o kyerɛkyerɛ won mu se wori nidi na wotwe biako worebeye akonchini fi anopa no nsia akosi no nsia nwumre da biara da de abompai preko te muadedi no ne ho wosoe efise onkaida se watena hodon hwere biesa a aduan mfa na enum impanyi se ehia osebo a oresare
awarifo yi pene nhyehyɛ no so saara. Adeche no wodi muadedi no hyehyɛ so ampa. Aduan nim nsu nim mpaibonguto. Owi ginai brim no na praku gene ho a enye. Okoma manani su bri no. Okwan ba mu kakra no. Praku frɛ ne ire de tu nanim sɛ orintumi ntua so bio. Nti orikokro makope bribi adi. Ne ire ni enye ho nti okasa kyerɛ no yiye ansa na orisisa na adwene. Wotua mpaibɔ no so ara kosi sɛ owi akɔtɔe. Enwumre no aduan a wodi ni kwadu ekutu ene akasa. Enejo no ara na praku sanfrɛ ne yiri se ama saade a yɛre yi enye yɛn ne nanom nsamanfo na yɛre ti wɔn. Hwese ne enenkuto mafon afa. Hwese ne awonso wo kongasi nompa yiyi. Menko a anka ma yenyai na yenkodi yenhia. Mira ewom sɛ yɛre brede nanso ma yemmia yɛn ani. Onipa sitena mu nsɛm te sɛ ahwerew. Enye den kosi nkoa. Yeba yinso yate nyarewa kese odifo no asa. Nti ma yento yemboase nhwe obo ade no ara. Ntu boase wie nkunimdi. Ama ni awaka no maate. Impanyin se wumia wani a wufi fufu mu. Memia mani sara na mejedi se ebeye. Woko muadedi no so. Edi nansa no na awarefo no so ati yiye. Se wo hwe yaw ayase a na kotokuro dumpo mfa ne honre. Se omma ne nsaso a obiara tumi kan ne mfe mu nompe nyina. Nani ma ya hoya se eyisan bi a otini na okorafo trimodimfo bi nchen. Da a edi akiri wo muadedi no mu no ede na egoru nim kra. Wo bompa edamu no nyina. Wo wie na awarefo no ankasa te nka se mpai no beye adwuma. Odifo Abraham frɛ wontu wonfo se wiase ayewo yi se obi betumi aye biribi a ejinagidi so. Edi kanfo a woye niema akese no wodi gidi ene anidaso ene eye. Biribiara nso nyame ye. Oni ni otumfo na ono na oka biribiara a eye ho. Ni senti munye ni se ochesu nyame no ankasa bema mo oba. Awarifo yi nso da odifo Abraham ase papa woni moa ne nkranhye ho. Wo hye bo se nea ebesi biara wo bema naso ate. Enu achi wodi nkra na awarifo no si mukọ Kubase. Efi ehunu nyankwa ekọ Kubase ye no nhrewa biesa kwan. Enti wonya afri beye anopa nonkon no wokodu Kubase original. Eduan mi abruwa de si ojaso no na yehu. Eduan no si so ayenya men no bruwa akoma muadedi no ho asem no so. Mira aka nansa na yewie muadedi no na mi jemi hu enye. Mi sorry a na merete wa hwe. Se me kata mani a na mete onu mpofiri ma na mi hu me ne na barima bi a wawu dadaada no. Oh ama wona worike yi. Enti na wonso wo bresa. Se me komaso a wo se mi nya eka na gya etie. Se na wonso wo bre na wontumi nka. Oh jai na wo de no de abro so dodo. Oberima otene yem saade mi hu bi da. Ama enye mi o. Wunim se ofie de achekura ne nonkro na ye adi fufu de dawo. Efe de wo se ye ntena senkosi no nsi ansa na ye didi. Se ye yi na eye fufu bi mpa anka ye befa no saara. Eyi de akasansunsu bi enya fa wumni wampe na okom de obi o. Eja ye funu kro yaranti o. Bibiara wo ne bre na onyame bre ne bre pa. Seseide bibiara beye ama hweduan na nsa na nkomo no de bri bebre wo ho. Wotwa nkomo no so na bruwa akɔhwe aduan no britie bi echi na wawie fufu ne dedawo. Wodidi ma won ho bai won. Enu achi dakru biara wodi fufu mprensa. Na wotwe bebo no na anopade no aye krado. Ewia donkro na nea etoso abien no so taato. Efe enwumre no nsia no
na nea etwato no edi ho would fi odifu Abraham ho no ne bosumi biako pepepe ena bruwa hu nse ne ho adan obo ni kunu amane ma ono nso kobo odifu Abraham amane enije ni den awarifo yi di erusi sara kosi se bruwa abreson a owo fa ne ho ene ne ba yo aha na tie bien no esi eya kai se obe like obe subscribe na efe wudi sini be mena wo na mfo no da se ne ye hia ye de tie to so ebisa na ebetu ya so makramo